It's when you remember, say, rather power here and so on, and then so I can you know, one of a fair, say, rather over church, they were quiet and wash a dear. Right, you soon, you bought now was some more air, and then Shania some dream my now for you, and I'm also to me and swab apart and so any munyam. And that was say, Amen. Said last week and this year, Mono, you know, I and church I crowd for and to the Sudu to home. Say, and your bonnet. Now, I can say, young upon and my own choir, you bet to also. And I've been so, yes, I church be a crown so far. Say, evangelism, I don't see dear. You can say, and once I'm also the whole air train in a year. Now, you may part, dear far tight and hold the no, Messa to also, but and yet. Nimo na yepese ye kasa akra fa evangelism ho na fi Nyankopon e ma ye kwaye a tight ne nsi na fi ya to aso na fi ya hye Nyankopon animonyam ye be Nyankopon mu a dwumadie bia ye nam Awurade asam so edie bia no obia mamode na ontimi nya bi hye Nyankopon animonyam sa enso do e kan wan semi e Kristo ni bia sadie se wo ye sa uni bidi a enonko nimo mse bibi akra ba won nsam a Uba modern say, once over to me, if it's a cat or mouth, a part of giving, is a pussy gospel, no. Ama, Yangupo, Asempa, Atimia Coso. Now, and then said, whatever that I tell no, and the ABI and a better was so. Evangelism, I asempatre. And what Juma, I idea here per year, and then you Juma, when Yangupo Asafo, ye baby, evangelism pass asempatre, Jumedi, and only idea, ye baye. And Imam Yansa and America can once and say, what an answer I want to you, Ubia, or Bonyango beyond the dear, and send a what's here. Not after you too. As a young boy, and maybe got created by and someone. I was saying to me, Bua, with a mere Juma, Nankoso, as I'm panning betting me at today. One more air cock events be in crowd also, any amount also. On many video, I guess, canon, may be a evangelism program, no, a bit me a cost pepe. Now, if you and watching sono, as I'm part of the Ubo, say, when you pass some panoa, it be about 2 years, no, Yans, you bet me about who the Urachre, a man sign, and to Nimami and Sam, a better one with you. You will push gospel, no, or Van Sabias Casamo. Now, for you today, you be an waka and some pebbles watcher at a phonom. Now, I'm say a whole Jumediano, Yana, a home rabbit brain, and walk on Chevy brain. Na epese ene ebobo so akra na fe yetimi ehu de nyame bedarete ye emse asempa ne de eni emra wose ye de ka mebia ne de wose ye de asempa no ekro asempa no emse Yesu Kristo be wi ase a oba ye se one ne Messiah na fe bia oda ni wuo ne sori ye hu de kire suafo ne ba kra bi na asam no beto wo mo na asam ye beto wo mo asam no nso ye no kre no ne be yin asa sa asam ne mutimi tire e kom mia nyina na yese ni ba kakra bi na asam ne bato wo mo no wo mu adwuma ye sa ba penalty ye nso ye bere so Awurade asam bi abato ye na ye ne wa ase nso ye sa na be yin asam no so emutimi tire na e kom mia nyina na aye wo ne me na Nyankopon ba fa ya no so na fe onam ye ya na mo nso aye de be o me yatu anamon pa bi akoko nkrofo efie ene nkurawodo mu ni ya wakanya Nyankopon asam na kire wo mo edi asam no de ba batu ni ba kakra bi e wo ebia bia bi na obi Nyankopon be ka asam bi a kire wo mo obaso obi amana ko ho na ni pa kakra bi ati asam no no mo nsa asam ne no kore na Nyankopon hira asam no so na wo mo ti asam no wo titu mu no wo mbeye asam no ho adwuma eye dawuro bi na asam mere nyina ye bebo ye bo asam no ho dawuro a kire enkrofo na ena no sa de be ya yebetimi ehunu ehun adwuma eni ye nti ana me nem kasa fa evangelism ho no ene ma me yensa wo a wo ka Onyankopon asem no eni pa na wo kwa ne nche no eni asem no a wo de ekuro no ene ma me yensa yensa no nso wo a wo ka Onyankopon asem no nipa no wo ka asem no a kire no no eni asem no a wo ka no eni na ho akwan kire na asempa etre adwumadie no nso egu ahodo ye hu Baako mass evangelism sa ebia crusades ye bobo ni ba bebere nu ano puppet addressing or address to the events bia public ba do bebere nu atwa ho hia wo ka onyame asama kire wo mo ene evangelism wo kire wo mo ene ma bebere
ɛne ana ɛdɔɔso ɛne tumi ne system ya bebree ɛboaboa nipa bebree nuwa no ne abɔ ho kyenkuo ne bi a wo ka Onyankopɔn asɛm yɛ de bɛyɛ kyerɛ wɔ mo ɛne ɛyɛ mass evangelism nipa dɔm bebree nuwa na ɔmo tie wɔ abrɛ manse bi ateta na wada enema bi nso akyerɛ wɔ mo ɛna afei nso ebi a individual evangelism sɛ bi a yɛ kokɔkɔ ankorankoro ɛwɔ ebi a afie mu ɛmɔ manse bi a ɛmɔnten so baabi ɛbɛto wɔ mo nyinaa ɛne akɔyɛ sɛ wone obi ɛtena sɛ na wone no aka Onyame asɛm ɛne ɔno te hɔ na nso bi a nso te hɔ ana wogyina hɔ ɛna wɔka Onyankopɔn asɛm akyerɛ ɛna ɛnyɛ mass evangelism ɛna ɛnyɛ nipa dodoɔ bi na bi a wɔ address ɛkyerɛ wɔ mo na ni nyinaa nso ɛho ɛwɔ akwankyerɛ because one say the fa mass evangelism ho asɛmpa tere ya ebi ɛbɔ ho dawuro kyerɛ nipa bebree no a meka kɔ pulpit evangelism no ebi a yɛbɛkɔ schools ahodoɔ mu akɔ kyerɛ wɔ mo ɛbɛkɔ advance bi a nsɔre mu ɛne kyerɛ sɛ ɛka sɛ yɛka ɛdɔɔso bebree akɔ ka Nyankopɔn asɛm kyerɛ sɛ ebi a audience mo sɛ bi a na gyina nipa bebree nua ne yɛkyerɛkyerɛ wɔ mo na mepɛ sɛ yɛtwe adwene esi titiri wei no so baako deɛ ebi a preacher deɛ meka sɛ mass evangelism deɛ ebi a preacher adwuma baako nso deɛ Nyankopɔn nkurɔfoɔ nyinaa ɛyɛ nyinaa deɛ bɛyɛ yɛ adwuma ɛno da nkyɛn nso deɛ a ebi a saa how to house evangelism yɛ kokɔ afie mu aka Nyankopɔn asɛm akyerɛ wɔn deɛ meka sɛ ɛyɛ ho ano mu adwuma asafo ne nyinaa dwumadie ɛnyɛ mass evangelism bi na aka sɛ mekɔyɛ crusade bi na ebi a avance bi a park bi so nipa bebree nuwa betwa ho ahyia ana ebi a wɔkɔkyerɛkyerɛ wɔn Onyankopɔn asɛm mu akyerɛ nipa bebree nuwa abɛfom ho a ebi a wɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn ɛno yɛ one ma meka wei kɔ house to house evangelism ne bi a wɔbɛhyia wɔ bi ɛwɔ ebi a edwam abɔnten so na ne ɛka Onyame asɛm no ɛyɛ asafo no nyinaa dwumadie ɛno da nkyɛn nso a ɛne yɛwɔ follow program sɛ wɔn a wɔbɛka Nyame asɛm akyerɛ wɔn na wɔn bɛgye adie no ebɛnyia sɛ yɛtumi srɛsrɛ wɔn na afei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa no woka asɛm no kyerɛ no watie wagye adi wɔbɛnyia mmoa na afei wɔbɛtena ase na wɔn nan yɛ nhyehyɛe na wɔn ɛbrɛ a ebi a mmerɛ biara no ba ne nkyi abɛto no ɛne brɛ a wɔn nso bɛnya ho ɛne yɛ mo program afei wɔbɛtumi abɔ awasɔre pastor anaasɛ ɔmpanimfo amanneɛ nipa bi a wɔnya no ama Kristo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi anya asampanimfoɔ hɔ mmoa ho mfam wɔn nso bɛtumi akyerɛkyerɛ ne bie na afei ɔne yɛ nyinaa tumi anya ayɛnkɔfa ɛne ɛyɛ follow program a yɛbɛtumi adorɔ na deɛ menem wɔka kɔ evangelism na ade baako bi ɔsɛ di kan ɛte aseɛ ne sɛ onipa biara no a wɔkyerɛkyerɛ Onyankopɔn asɛm no sɛ yɛkɔ dansedi a yɛni kan ehu no sɛ nneɛma mmienu ne yɛyɛ obi a wɔbɛfa Bible no sɛ wɔkɔ nipa nkyɛn anaa wɔne nipa ɛka no nneɛma mmienu na wɔyɛ kyerɛ sɛ one wɔkyerɛkyerɛ nipa ɛna afei wɔkyerɛkyerɛ adeɛ subject ɛne nipa no nneɛma mmienu na wɔsɛ yɛhwɛ mena yɛtu anama akɔ nipa nkyɛn no yɛse sɛ wɔfa Bible sɛ wɔkɔ nipa nkyɛn a wɔkɔkɔyɛ nneɛma sɛ mmienu wɔkɔkyerɛkyerɛ nipa Onyankopɔn asɛm nipa no nipa na akɔkyerɛkyerɛ no ɛna afei tu biribi mu na akɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ nipa no subject bi adeɛ bi ɛna akɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ nipa no ɛni wɔ sɛ ɔhwɛ nneɛma no ɔhwɛ ne mmienu nyinaa yie ɔkɔ a nipa no ada sɛ nipa na wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ ne wɔda na so wɔ hɔ anaa ebia na so ni hɔ te wɔ sɛ wɔtumi hwɛ nipa no na wɔn sɛ asɛm na wɔka no wɔtie ɛna afei tu subject no adeɛ na wɔkyerɛkyerɛ nipa no wɔte aseɛ ɛni adeɛ no a ebia ɛwɔ wadwene mu a wɔn nipa no ɛɛka no asɛm no a message no wɔte aseɛ ɛni si yɛn ho sɛ yɛdi dwuma mmienu pa a yɛbɛfɔm ebi a nipa na wɔkasa kyerɛ na so ni hɔ koraa ebi nso a na so wɔ hɔ but asɛm a wɔka no wɔnte aseɛ subject na adeɛ a wɔkyerɛkyerɛ ne mu no wɔnte aseɛ ɛno nti yɛde ɛnhyɛ ɛno nso nsɔm na afei ɛho sɛ mmerɛ bi a bɛkɔ dansedie bi a ɛho sɛ adwuma mmienu na wɔkɔ akɔyɛ na watumi ayɛ ma ne nyinaa nso ebi a ɛho watumi ayɛ dɛ bɛɛ ate amen afei ade baako a mepɛ sɛ ebi a yɛtumi ɛtwe yɛn adwene soɔ ne sɛ saa asɛmpa tena adwumadie deɛ ɛyɛ Awurade Yesu na ɛhyɛ yɛn ma yɛn nyinaa yɛakɔyɛ na ansa no ebi a yɛni kan emie Bible no ansa kora na matoa masɛm no so yie ɛwɔ John 15:8 hɔ yɛn mu na wɔhyɛ mmɛgya ne mu onyam sɛ mo so aba pii ɛno na mobɛyɛ masuafoɔ
ase na Yesu kan say Nyankopɔn animo onyam ebeda di say asuafo no ye de be wo mo eso aba bebre je say ye ka Onyankopɔn asem a kire enkrofo enti yenwu say Nyankopɔn animo onyam hye a efa asafo no say asafo no ba ye de be so aba individual Christian bia o Christoni bia betimi aso aba na oge nkai 16 what kan 15 16 one de nkai no a enyem na mo yi me na me na mayi mo na me de mo asiwo se mo nkona mo nkoso aba na mo aba no entena ho na bibia mo basre eja no medin mo no odi ama mo na sa se ne de ye wadwuma ye ba ye Yesu be wi aso ka kire na suafo na se enye wo mo na mo apa no enye wo mo na suma no Nyankopɔn na suma no ma eba wo mo nche ena wono nso ayi wo mo ena ode wo mo asiwo se dwumadie potini pa se ena wo mo nie wo mo ye nkoa wo besoma soma wo mo na o tire se wo mo kwakoye adwuma bi na wo mo adwuma no nso se mutimi nya mu aba bi aba bi firi wo mo adwuma mu ya de be eba na o tire se eba no saa no a wo mo bɔ mpaye a Nyankopɔn betie se wo mo kwakwa kanya mesam kire nkrofo na nkrofo bebrenu ate wo mo asakre wo mo adwene a wo mo fa ɛho sre Nyankopɔn bibia no a Nyankopɔn ebeya edi ama wo mo enti asempa tire a eye evanse bia dawuboi enho asema me kan yaya ye betimi anya adom afiri Nyankopɔn de ebe eho amen na yeni kan enti ase bi on se before se bia obekɔ onipa nche no awon se udi kan ehun se one wo wasiesie ho wo kɔ no se de ebe ya nipa na wo kɔ ne nche no onyina Onyankopɔn asem a ye Bible so enya bibia nti awo ene wo se wa no hotie wo kɔ no nipa na ehun kama nipa na ehun fefefe na fe ye kɔ nipa na so nche ya adwene bi wo ye tirim ne ye kɔyi na di a kire enipa se wo kɔ kanya me asem a kire nipa ho se nipa no wo kɔ wo nche no wo munim de wo wadwene mu esi ya de ebe wi ase nipa bebere nu anim de ebe wi ase na ye na ye nim bibi e wo ya adwene mu eni ye na ye nim bibi wo ya adwene mu no ye na Nyankopɔn elsoma ya me akwasa ankɔfo yi nche eni de ye nim no ya ngɔka ne ya ma ho dawuru a ne ye bɔne bebere because nipa nim de wo ya adwene mu eni se wo nim bibi wo wadwene mu na wo kuro bi mu na ba se bia wo sofo mra wo na meka Onyankopɔn asam nkyere wo ma wo ye bɔne because wo nim bibi wo wadwene mu eni de ye nim wo ya adwene mu no eni ye bɛkɔ nipa nche na afa eni wo mo ya de be akɔkasa na afa ebia se ye ba se ye kɔ nipa nche ya mo no se ana nipa nso egu ahodo bebere ye bɛkɔ nipa nche na wo se ye won se one ebia ye abotre ene entoboase na ebekɔ nipa nche because the wadwene mu nipa ne nim endo nipa nim nso a ona o ma nipa nso ahuru bibi di a ene na wo bahia entoboase se wo ni enipa achi hallelujah na fe mena ya dika ati anse nye won se one enipa nso nipa gu ahodo na ye bekɔ wo mo nche adanse die aya dawuboi aye kokɔ wo mo nche ka nyame asema kire wo mo no nipa bi wo ho a na obi abekɔ ne nche no na obu ne ho nipa kase obu wo ho a na ko be so no obi se bia wo ye lawyer ana wo ye doctor ana se bia wo ye sekani ana bia wo kɔ ne nche but hunu se anya bibia ewo no ho ene ntina wo kɔ ne nche ne mom asem bia unim ewo wadwene mu no ena wo kɔka dia kire no eni wo kɔ enhwe ne ho te bia ene se de e bia wo te na wansuro anya sa na wo besuro nipa nim ebema de wo wadwene mu no a ewasa wo ka kire nipa wontimi enka because wo nipa ne te bia na setena mu no a wo besan ne ho but Onyankopɔn so be se bia besan nipa bia ho ne mo ebeka na asem no a kire nipa bia even policeman kura no so ka nyame asem kire no nso atale hye no no because atale hye ne nipa ne mo asem no awunim wo wadwene me ka kire no ka asem no awunim wo wadwene me kire no wanye ani a bibedi a kire abasase we so ende ni kan tia se na efie ebe ko mo nso gu ahodo bebere efie bi ho a nipa bebere pa ofie nu anya sam katoa akoy compound house ende bi emu kuro no ya na bi na den kakra ne nipa nyina na akokora wo chia mo metimi ya bi on beje so ende eno nso ahwe ne ya ebe ye woden ba na wasi ye kuro ya se embia ense san efie no ne ma wasi ye kuro efie bi won nso na kwen dada fie ne bi o mo ho nyina bi nipa na bi akwen bungalow bi bi o ne manko ana timu tu se bi eskafuo fie enti e bi a wan hwe ya obesan ho ne wakɔ adanwo adan bi adan bi a akoya adanwo ebubuo ona abekɔ de wunsu
but eba sa na wo san ebi no mo eni ense bia esan that fie fo ho eba sa wo nso enya de ebe enkwa eni tientimi enhye no nso efie bia egu ahodo ena fe enya de bia apart from efie nso na ebetimi aka asempa no wo emonten so emonten eni ya de bia ana wase ehye no nso Nyankopɔn ka kyerɛ Paul sɛ mo nsuro asɛm no a ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ no yɛn nka yɛ Bible no ɛwɔ Korintofoɔ mansa na matoa so sorry asomafoɔ nnwuma no eti a ɛyɛ adue no okay ba mɛkyɛ ɛni kan nka Acts 18:7-11 na ofiri hɔ kɔ obi a ne din de Titus Yesu a ɔfɛre Nyankopɔn a ne fie bata hyiada no fie na hyiada mu pani Kristo ɛne ne fiefoɔ nyinaa gye Awurade di na Korintofoɔ bebree a wɔte yɛn nso agyidi ma ɔbɔ wɔn nsu na Awurade ka kyerɛ Paul ne suade hunu ma na dwo ne sɛ ensuro kasa emua wano efisɛ bɛka wo ho na obiara nka ma yɛ wo hwee na me wɔ nkurɔfoɔ pii wɔ kuro yi mu na wɔtena hɔ afe ɛne abosome ensia kyerɛkyerɛ Awurade ɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm ɛwɔ wɔn mu yes Paul nso Korinto no na basabasa ebi nso ebi a ɛkɔ so ba Awurade ka kyerɛ Paul sɛ ma wɔn nsuro ma wɔn nipa kyi ma nsuro nipa nim na onkasa nkyerɛ wɔn mo na wɔn kyerɛkyerɛ wɔn nyamesɛm ebi sɛ ɔwɔ nkurɔfoɔ bebree no ɛwɔ kuro no mu ɛna sɛ ɛbɛnya dwumadie kɛseɛ paa ɛbɛnya afiefie mu akɔkɔrɔ bɛkɔ nkurɔfoɔ fie no mu wɔn ma wɔsɔ bɛto wɔn bɔnten nyinaa bɔnten so wɔn ma bɛto wɔn atwam otumi kɔkɔ wɔn nyinaa nkyɛn bi kɔ Awurade wɔ nkurɔfoɔ bebree no hɔ a ɛbɛnya sɛ Paul ka nyame asɛm nkyerɛ wɔn mo ɛna mɛka sɛ bi nso bi yɛ twam ne ka sɛ ha dada fie ɛndeɛ ne yɛbɛsan hɔ ha yɛ compound house ɛbɛsan ho nipa bebree no hɔ kɔkɔra bi otia kora bi ebi ayɛ nyɛ so nti ɛbɛsan ho a Awurade wɔ nkurɔfoɔ bebree no ɛwɔ saa bi afidua no mu ana deɛ no obo ɔsɛ police ataale ba obetumi agye Nyankopɔn deɛ ma Nyankopɔn agye ne nkwa ɛna si ɛsan hɔ mo ne nya de ne sɛ wɔn yɛ asogyafoɔ deɛ nkɔ wɔn nkyɛn ne bɛkɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn duɔ nkyɛn deɛ a na nya asɛmpa trɛ anya asɛmpa ne trɛ no a ɛho adwuma na ne yɛyɛ ne ma afɛ deɛ yɛn nso yɛafa system bi ɛna yɛnam so ɛde yɛyɛ ne yɛyɛ adwuma ɛba na saa na nhyɛ Nyankopɔn ne muonyam because Awurade wɔ nkurɔfoɔ bebree ne bɛbi wɔ hɔ a na Awurade adi kan koraa agye wɔn koraa nsa na wɔbɔ wiase nti yɛde ne sɛ efie biara mu deɛ ne yɛ dɛbɛ ne yɛ kɔ ɛne sɛ dada fie kɔ a na wɔkɔ a na bi ɛhɔ nso yɛ bɔngula deɛ bɛtumi aboa na sɛ bɛtumi abusa sɛ bi akrama bi wɔ hɔ a na akrama bi ani hɔ ɛnu sɛ akrama bi ani hɔ a deɛ na afei na wɔ kɔkrama hɔ nso deɛ na ɔbusa kwankyerɛ kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi ɛbɛboa wɔ yɛne kan hyɛ no nso bebree afei atumi ayɛ dɛbɛ aboa yɛ amen ɛno nso ɛda nkyɛn a ebi anya abere biara nya bi yɛkɔ ɔka Nyankopɔn asɛm akyerɛ nkurɔfoɔ a na bi ne wɔn tena ase ɛwɔ mmɔnten so a ebɛnya sɛ bi a yɛbɔ mpaeɛ sɛ bi a ɛbɛkata yɛn ne sɛ bi a yɛnsi yɛtira ase na yɛmmɔ mpaeɛ ɛna anya abere biara ne ho hia because baabi wɔ hɔ a wɔyɛ pa a ɛmfa nkɔnsoɔ mma nti wobɛtumi start no straight wo start yɛ na wɔka Onyame asɛm kyerɛ nipa no wo start yɛ no baabi wɔ nso deɛ a wobɛtumi ne nipa no abɔ mpaeɛ wankyɛn mimi ne nipa bi tena ase yɛka Nyankopɔn asɛm awɔ events bi a obi afikyire sei me nipa no tena ase sɛ yɛka Nyame asɛm ka ase yɛnsi yɛtira ase ne yɛmmɔ mpaeɛ mebɔ mpaeɛ wie metumi mahu nipa koro ma bi ɔfaeɛ ɛhɔ ano wɔkɔ afei woyɛ ndeɛ bɛyɛ hallelujah ɛgyɛ sɛ ɛberɛ bi wɔ hɔ a woso wɔka sɛ nipa no nsi ne nsi tira ase a wommɔ mpaeɛ nwie no ne wɔdwane kɔ nti baabi wɔ deɛ a ɛnyɛ berɛ biara na ebi a ɛho bɛnya sɛ ebi a yɛbɔ mpaeɛ ne wɔahyɛ no nso nti wobɛkorɔ no wodi ene wadi kan abɔ mpaeɛ bebree no asrɛ Onyankopɔn ansa na wɔyɛ dɛ bɛ wakɔ na afei bɛnya sɛ hon kronkron so etimi hyɛ yɛ ma bebree ebi na wobɛkorɔ na ebi na woni nipa bi a wɔn adwene mu a wɔkɔ ne nkyɛn emi wɔn nso yɛ obi a wɔkɔ na ɔwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔhyehyɛ wɔn bɔ sɛ ɔbɛba wɔn nkyɛn bɛka Nyame asɛm akyerɛ wɔn deɛ ɛne yɛ no nkɔ na deɛ wuni ebi a woni nipa bi a wɔn adwene mu no deɛ ɛno nso yɛ different ti yɛ kɔ a na mmerɛ bi yɛsiesie ho maka kyerɛ mo sɛ wobɛtumi abɔ mpaeɛ a ɛne ɛbrɛ no ɛbɛkyerɛ wo ɛbrɛ no ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ bɔ mpaeɛ anaasɛ bi a ɛmmɔ mpaeɛ deɛ meka nyina deɛ message pa a mode kora ne nya maayo ne mɔmɛkyerɛ mo ɛkwan a mɛfa so a mbɛnya ebi ɛbɛtumi approach nipa na afei ne nipa nso atumi ayɛ dɛ bɛɛ akasa onipa bi wɔ nso a ebi a wɔne ne tena ase a ne nipa nyinaa ne wɔn bu adeɛ nipa bi wɔ wɔn anim kasa nya dɛ wɔn mu hwee wɔn yɛ by heart ɛne sɛ wɔn nso wɔkɔ no ɔsɔ tumi siesie ɔho yie paa nsa na ɔsɔ tumi akɔ anya sa ɔkɔ abɛdi nipa bi akyi because ebia na onipa ne kora ne kasa na ebia na nka ɔyɛ sɛ ɔno wɔn ti akɔ ebia nka ɔbɔ no so ɛwɔ biribi ho but ebia ɛniyɛ bi ne suban na obeyi na di akyerɛ wɔn ɔnhwe a ɛma wɔn ntumi nya Onyankopɔn adwuma no ɛdi nye nipa nyinaa na ebia bɛkɔ wɔn nkye a wɔn bɛtumi asra akyerɛ yɛ
ana met ma to mani ma de ba ma ye but o se etimi ye de ba kro o mo ye ene o mo anya nyina na etimi ko o mo nso nchen na fa etimi aboa oni ba bi wo na ne kokko ben pa yie pa ni na ensa bia wo di akire na fa nso bia ni ba bi wo na bia wo ka nyame asam kra no na akwa asam na emfa no ho nya no eni akire ebi uno obi na to na ne kansa na obi eye eniye bi na ho na bia ko hye mere bia ma obi wo ho nipa no ne ka asam no na wo so otimi twe wadwene si ne so ko obi wo ho a na asam na wo de ba afi ho nya no ndi won fa won obi se bia kwambes no okwa asore owokuo bi a owo eno nso ye one ini kai entia se bebre na fa yetimi aboaye maka se bia ye kon so a na yetimi wo se yetimi esiesie hu yie pa wo twrense mu na ye nipa nso a ye nimpa ye bomu pa yie pa na fa ebi onso na ense ye niwu adwuma na ye kwakoye ne ho ebi a public sa na nipa bebre mu sa no na ebi okurukura ban bo no na ade a wan hwe ya na fa wani akwu asam a wo ka ne ho eno nso ense ye niwu o nka Paul ngoma no a Paul ka asem bi wo ye hwe Paul ngoma mu asam Paul ka ye Roman fo ma no etiba akọ enyichemu a eye edu nsia egosi do nso ho na mani enwu asempa no ho efire se Nyankopɔn tumi ye de kwa nkwantie mu ema wona a wodidie nyina bidafo ka ne ne helafo nso efire se emu na wo Nyankopɔn te ne adie efire didie mu kɔ didie mu se de watwere se die ɔtene efire didie mu benya nkwa ase ne Paul se wona Nyankopɔn asempa no na ni nya de be enwu ho Romans 1:16 wo se asempa na ni nya de ya ofere wo ho se wo ka Nyankopɔn asema na bi enani wuo no se wo ton ade a ade ntina wudi bia na bi wani ewu adwuma a wo ye ho adwuma Nyankopɔn de asoma Paul a wo so wo ye no no enes na ni wu na adwuma bia wo ye bia so ni wu ho de aso ntimi nya sa adwuma no eni Paul se ebi a okokoro bi mu a woni won fane so be wura nkrofo fie ni ma keke Nyame asema kire wo mo ele mu mie Bible no so e ma hwade wo asomafo nyuma etido nso nchemu a edo nso wo ma hwade enka 16 wo a na Paul aretwen wa Atene na ohunu no se kuro no de won ho ama abosonsom eye ne ho hie wo ni mu edi hia da mu na woni Yudafo adefrefo no kasa na edwemu nso da woni won robatu wo kasa on ha se Paul marketplace nyina no to bi a Sunday no okọ no okọkyerẹkyerẹ wo mo asomafo nyuma ti do nso ntemu edu nsia ekro na oni Paul edwuma bi a edwam marketplace bebia en omkrofo no ntonton na me banche ne bode no ne ade ne ade nankwa foi Paul na mo mu kenyam sam kyerɛ wo na ningu asma waka no ho edi bebre no anu na mza na opotoni asema na opotoni nso kekan ne bia ye sere no but emfa no ho woni me sa Nyankopɔn tumi ade nipa be kwa nkwankyie mu na ade ade nkwankyie ba de nipa na enim ntine bia ye wo mo ani wu na asa bia wo mo ntia ase ntine bia ye wo mo ani wu ntine Paul kura ban bo no a wo ma ne nya na de ebe na niwu eni yanso ye be kokɔ nkrɔfo fie mo kan Nyankopɔn asma kyerɛ nkrɔfo a wo se yi fari ese nkyɛe yanti anse ɛna fe emra yi fari ese nkyɛe nipa bi won san ne tena ase kan Nyame ansɛm a ya na ye very careful nipa bi ho obu ha ya na wo fari ade pa woni ne kan Nyankopɔn ansɛm a men kan Nyankopɔn mam wakɔ outside no obu ha wonpa asɛm a ya ka hwe nipa nim o kasa na ne o hwe nim saa no abɛha no enu batma study ne ma bi na wo hu de wasa won so wo ye because ohwe na nimu ano ohwe na nimu a wonpa ne saa but oso ohwe na bia wayi wani kakra kakra eno si ekwan ba akon no ko obu wa ya fari nipa pa ye pa ni na se de be ya asem na wo kana baboa no nya sa asem a wo kana emwa no fari ne woni na wona dwene mu onu ntino ene se wonu ntimi hwe na so bia wo timi hwe na nimu no won ntimi ntia asem na wo kana na what my I very careful pa ye pa se de be ya onu nti na wo koye nti wo so ye de baboa no onu nti na wo koye no why are very careful and up any baby one so I be any more tenancia na bia onipa no kra bia on go school eni ho ne bia na nso ko sugar kra na kwa homework for some kra je 7 ade ade a u pani pa no o ka sam o ka mo fa kasi asema kan na nso aba wan tiase ndi wo so de kwa asema kan men tiase na brofo die na de na o keken ne wan tiase eni kan de o tiase na me kan say preacher bia e preacher and teacher bia e teacher he is doing two things subject any nipa no eni won sasma kasa na de ka nipa no otiase ana so wan tiase na atimi abo wan timi yan na sa pa o ma ko gina o keke kan nsama bire na nsama be ka no na ankoso aba eni die ana so yantimi enhye no nso ana afa nipa bi won so obi e ko o mo nchen ya mo me hwe de wo mo nipa bi wo a wo mo asetena mu no nipa asetena mu egugu ahodo be bire nipa asetena mu
obu wa mo asetena me bia na asetena mu nya kura ba do kwa momoni nse enye ne tibia ntina akọ ho na mo enkwasem ntina wo de kọ ho eni ekoba na nsa na ye ho simple ma nipa no kyerɛ sɛ enye bibia na mo ka sɛ kura oni akonya bia da me de ka jama wo mo de me nyina kura mo ntina so nyina kura da be mi onipa wo fie ho na ho na okopɛ table chair ye ngofa table chair me na wo ntina so ye so fu ni ngofa me na wo ntina se da bi ya simple ho we are simple na adamadwa no ase ba na da bi kwa na nipa na tena na so me ntina ase ya mani hu bibia yes mani hu bibia so de ba ya obaje ne nkwa wo ye onwa akoa mani pa no na fe na akwa ye hu bibi sadie omo ase tena mu nipa na ase tena mu de abranya no me na bebre di a ene ya asema ka ne ntime nso aba nye nipa ne ye ngogu nipa ni mu ase na ye nkoma nipa te bia bi nso na adi na emom yen ye be hu bibi die nanso o se ye de bensi edi akire na fe nipa bi won so a e bia na ekwambeso no wo ye krachini ene sa won so ne entrance ya kan yangopa asema ye very careful bia wasema beka no word by word bo be di akire ene wo so otimi to obu ase na otimi hwe ne yiye ba da nsuro ma nsuro so ye ya no nso ansema me ka kire ma e say David and Goliath ekokon e say David ni Goliath pa na ekokon na onyankopon anwosra wo ye so na onyankopon woni mudi a mu se betimi aso aba bebre nu ama awurade yen kan Bible na wo ehwade aka wo Proverbs 11:30 otini ni aba aye nkwadua na onyansafo nya akra o se obi onyansafo bia timi ade ebe akra de mi ta kyeremo de ekwan ye befa so akonipa ente wo a wokọ no ni nipa na wokọto no wo te bia bi mu won so na won so wokọ ne nche ana unim asemi wo wadwini ma wokọ che nipa no eni hwe yiye bebre na ensuo nipa no nsuo anim na fe ebia another nche nso ebekọ fiefie mu na asa bia mountain so kanyamia asa ma kyerɛ nkɔfo a ebi no ho a na ɔmo wɔ ensɔre ɔmo ɛsoma ɔmo wɔ mu edi bebre nu a betimi aba challenge eni wɔsɔ nso timi nya hoɔden pa wonya hoɔden a ɛna sɛ bia nipa challenge wa wusuro na bia wa yɛ mmere da bi akyinye ne yanie ba nipa ba challenge yɛ because obu wa no feel sɛ bia ne ne bi kura ne Bible mu pa no kɔfrɛ ne bi oni Bible mu pa ama na ba challenge o tubo mo sɛ hwa no obu sa kwasi mi pa kakaka bi ene sɛ won so am prepare pa yes on yiye pa in fact ente me moaye eni ntina nyankopɔn asɛm bia de ɛsɛ obi atimi tie ye be kɔbɔ nkyɛn kɔkyerɛkyerɛ ebinom de evanse bia homeda asɛm ebe challenge o obi de evanse bia enam kyerɛkyerɛ asuba ahodoɔ ensagusu ahodoɔ family plan ensam bebre ene ye kɔbɔ nkyɛn challenge bebre nuwa baba yɛn so ba na wɔsɛ onyansafo na ebetimi anya akra amawurade ene si nyame ni yie pa afani ye kwa anya konya problem uko shia obi a wo asum bi mu a na afani hu de onye because afani pa no onso oni Bible mu enti onu ni Bible wo so onso timi hu Bible mu na hu etena ni pa no na afani watimi ya de ba age no na de Paul kan ya na se ba de konso en kwaji akyine ni pa no bia na obo ofi se oni Bible mu oba challenge wodi a na afani bia hwe na de ntokwa beba na go fa abufuo aba ne wajai because en kan Bible no okristo ni bia de nyanse bia okuntokwa na se bia oye chinyefo kwa je chinye agogu hu ani mo ase o bia ba bia mfata se nkan tito ngoma na etimi yansa enyichemu aye enkron egosi du ba akon a na enkwase ya chinye ene anato ni konsu ni emmara ho kasakasa de atwe ho fure ho ebi se enye mahwe na eyehunu nchemu fara ba ya wo akasa kire enipa preko ene ni mpre no pa no na hunu sa de wote saa no ni tira sai na oye boni bu onu a ne ho efo ewo mu o ase ni bi e ko nipa nche ne no mka nyame ansem a nipa bi wo a na oye chinyefuo pa ti Bible ni onya tenancy a won de ya nso obe challenge obe wa chinye enti wo de to say no nso dia to say wo de no nso dia to say wo de to say no dia to say enyambufuo ema ko nhaw bia fun pe free wani mu aba ama e bia waka sem bia nya tie nipa no e ba saa no a ye ntime nya nyankopɔn adwuma ntime nso aba e ma nyankopɔn nya nipa no ho abotre ne mo hu se nipa no ade ne woni tiri mu na nya woni tenanse ba ko mienu pe na hu se e de akyinye ba de ntokwa ba de a afi ni wajai ja saa nipa no utema ko ba bi ene se yanka nyame asoma nche nipa na nya e bone be ko nipa no wo ye kyinyefuo ene akyinye nso de ehia se
Nyankopɔn nkurɔfoɔ biara ɛbɛdi akyinnyɛ na nkurɔfoɔ aka sɛ akoyɛ kɔ pakyinnyɛ papa sɔfoɔ kɔ akyinnyɛ paa deɛ wɔgye akyinnyɛ ɛba saa no a ɛnyɛ fɛ wɔakora na wobɛyɛ firi anaa na mmom sɛ akyinnyɛ de yɛwɔ mu mmienu yɛbu ɛyɛ hot agreement paa ebia na obi wɔ ha na obi yɛ sɛ onim ba yɛ burum na na atena aseɛ ebia na ɛne yɛ challenge na mɛsɛ challenge yɛ mmienu ebia na akɔ sɛ woyi nim deɛ bi adi